no pay no sana bo Sompa television so and Sompa yen centrofo enam suma hodo a e wo Ghana ha nyina mu wo matasetase na wabɔ ne boa masamufu aso no mu na di aso nyina tiri de ni hwɛ ɛna no pay ye de so mo sɛ Sompa no nsiabre mu kase bo e wo Sompa TV so ne twa no ho a afa Sompa 90.7 e wo bono east mantam mu nkransa Sompa 93.2 asante mantam ahi nkuro kumase ɛna afie Sompa 98.9 ɛno ɛyɛ bono ahi nkuro sunwaye night market hɔ a ɛnsɛm aso ye de babi ne sɛ Ghana pɔne kata asehye kon no eta ho sapo ha na eka sa asemi afie proyekro na nso no wonom se ko aye fa so akon no akwa kwasa na ntatwene obo mu kase uniewu ugya nso a usi na ewu wa momu kura ahwa ubewu wo mai Ghanam ye ne abere pa se ye ne manyina betumi akoye na nanso ma yakwaje IMF but sana ebe akasa se ewo mu se ye nyansi ye tempo nso de nanso eyara ene afoforo ene ka ho ide so mo se no nsiabre mu kase ye bo iro asante ye bo Benedict ena wasem kase ye bo demu wondodo ebeburu otwen ho nwi MCR ho papa toast wone wasofo tachi na wa hene champo wo mu ne ka ho a ensemi ye de ba ja pia pam dada ene me de ye nyebre na ye mie bi ense no mbre ko 21st clinic wa ye siatica ho adwumenti abrebi etimi ja ye na so na mizo fruit drink ena 5G energy drink a Ketchup marketing agency akofa aba no ye de ye hu ye nya ahoden na ya bo adwuma ma me sha se emfemfi o my Ghana ye economy a sabi we binu se economy na ye ne ho nkomo IMF fo ani abre pa na wono kasa wodo wani wono nso edi achi ahwe adwuma di ye die nyina eno na Dr. Madina wone Bernard Davle edi nkomo na obechese ewo mu se ye nyansi ye tempon so nanso eyada na inflation na ewo 54% say atiaba 23 eno chese ye ko yanim nanso ye nyanuru botae no ho yenkoso a na ye mo ye ho mpem. This is extremely important, and I could say a very important and very good news that on January 19th, the IMF Executive Board completed the first review. This is the first review of the 3-year program, and was in a sense together in the Article 4. In the Article 4 we look at more like medium-term issues. Regarding the review, the completion of that review essentially allowed for an immediate disbursement of $600 million US, which essentially was the second milestone after the program approval in last May, which allowed for a total of $1.2 billion to be disbursed in only 9 months. The road to completing this review has not been easy, but thanks to decisive actions and transformational reforms by the authorities, and this is linked to the article, early signs of stabilization are emerging, and you already mentioned some of them. We are talking about decreasing inflation, increase in the Bank of Ghana reserves, and a decrease in the exchange rate volatility. Dr. Lindu Medina na wode Bernard Davle edi nkomo efa Ghana International Monetary Fund ye de ho apakodon sika ye hwehwe ede ye hu yie ene bebia ya pemaduru wone ne pani a wote oman yi mu no wode nani edi de IMF aka ni nyina chi se eno ene ye ya na penimpa Senior Staff Association Edema Universities a ewo manyimu na wokasa yura Isaac Donko wodi atwe chese wono makasa o National Labour Commission wo modi nkomo kasasie sei enkontwa wo mo twen no wo mo nya no wansanko enkonko kira de esanse freshers aba na eno na wodi tudwa chese otie National Labour Commission wo mo saba wo mo kika na bonten no nya sa na wo nkotena apon kurukuru ho edi wo mo hunu pa sase go ye kotoman ho to agro na wo mo ni wo mo di ana so china. Yes, the Labour Commission also said that we need to show that we can follow the right. Same thing there. National chairman. I'm also one spokesperson. I don't know where power. How do you know to say? Let the power is free. That's the Legal Council. It is the same Padama. I'm also National Legal Council. We will decide as of now. The Labour Commission.
the budget another year into. You can say last 2 weeks, and another year on easy because it takes a lot of resources from us. Other year meeting, we discuss the Mabano, and then decide what to do. We are done, right? Until the next year, we will review the labor position one directive. And then Isaac Donka, where Penimpa, Utia, universities are who you are senior staff association, no, and I say when you dom AD in Kuchahon, or say the National Labour Commission, you will for Su, Eka, one more than a piffy who said, you or Monesha Papabia, Edema, and Penimfui. Now, we do call special prosecutor, every kind of special prosecutor, Naboano, you are Kiseja Bain, and all the other churches said, oh my Ghana, you near Brepaya, City, Sabias, and separate catastrophe, Betuasia. Now, so Paya, a faso near to us, and I come I said, Preno, at Taho, the Sakusum Budam, and Yadia, yet me as a being poetry, so I can say a swat here. What is answer me to central for him? To the well-known challenges affronting the fight against corruption, the OSP faces a formidable existential challenge. Its very essence and existence is held so tightly as if in a vice to scuttle it. It should perhaps not be surprising, as its in itself was met with immense skepticism, and it was attended by argument against argument as to why it was needed at all. Will it not be a duplication? Will it be allowed to function properly? Do we even need it? Questions poured. In fairness, questions themselves were not altogether problematic. After all, we must carefully examine the utility for the creation of an institution. However, the result was the creation of an institution with never before seen powers and mandates, yet with a plethora of half-hearted provisions in the enactments, which appear to render its operation a glimmer on the horizon. Special prosecutor Edema my Ghana and artists and now or church for any catastrophe, Nepon and Paya Faso, ne de woman, and a catastrophe, corruption perception index, 2003. One more the above one thing, Ghana Integrity Initiative, GI for one more be media 2 months and draw for the Sompa. Yenimon ne papa ne pe edema yemma ne etie ne akafo nyina ne yakwa kwatase de aba se de be ne bitimi atoto to yenema yie ba bi esinto no wono e bitimi yi ne nyina akwa ne no na wo mudi tudwa se se ohwe se de wono mo ye won hwehwe mu no ewie ye na o my Ghana ye ka pre ne katase se epon no a aman be se aduanan enkro no ye to so nwotwe na ye to so nwotwe na hwe ba bia bokena ne wono ma akeka da enom ne ho ade a na penia wono ene kasa de ma wo mu owura yire Mary awole na ada ade tu bia chese no kwasem ni prene katase se epon no wo man mu wo mse ye busu okun de nanso zero yem ko hwe. Then provide a unique platform to citizens to interrogate the results of the CPI while preferring the best approaches to the fight against corruption. Indeed, I see this event as an opportunity to chart a different narrative for the fight against corruption. Madam Chief of Staff, the CPI for 2023 scored Ghana 43. Out of a clean score of 100 and ranked 70th out of 180 countries and territories included in this year's index. In fact, the score has remained same since 2020. This, I must say, is worrying because an analysis of the data spanning 4 years for 6 African countries that had stagnated revealed that 67% of the other 4 out of 6 dropped in subsequent years after stagnating for such a long time. Mame Mary, if Mame, I will not ada.
eye dia penimpa na ate se prene kata se oman se de ye pese ye kono no wo che se ye da so agina ohunu mfie nan ni ye nyanko ye nim afi ye twaso na me do wurem amanyose na mu ene ye wei Professor KT Oduro Chade na aka sei akrase wono na kane na wo ye ogbafi apon no penimpa otwa wo ma no odi atubi eche se wo man wo ye ho so ni aboso se de etia ekama ye se ye ya dan ni nyina de asha amanyofo nsa nti ama se wo ye Ghana ni danka ye ji kese no ele aba be ji nketwa ye hu ye ho se wo man Ghana mumba ana se na tie na sansemi odi to so mpanse ntwofo anim a ne na ni abere pa se ye mo ye ho pagya. There is also the challenge of diminishing national character and reputation among young people who go through the school system. When we look critically at the lyrics of our national anthem and the patriotic songs, we note that colonial spirit and nationalism are key indicators of our national character as Ghanaians. But we currently find ourselves in an environment where sexual interest normally towards our partisan commitment is fast killing the national identity and values, our national identity and values. For example, people ignore the national anthem when it is played. The spirit of patriotism is gradually invading us, and we commit ourselves more to partisan and other sexual interests than national interest. Papa, one na kane obesia pon no na woye penimpa otua no se chancellor na we Peter school for wo mun fi se bia na wotema na wokokan se ekama ye se gobre sa hola Ghana enkran kuma na eka wo mun nyanyine duru senior high school na ya school anthem edidi musa ebe wi na ye wire free en ho black star kra ko ne ye gobre sa hola Ghana na ebi mu dada wo muti ebe de no wo mun hye nti wo man no se wo man bapa esu no se bi afiri ye mu na nsu nyina no gina amayofo so wo mun na ya ma sesei aye entan na ye mpese ye behwe empo ene ye to so no na me do ko agona SD senior high school mu wo me bi afi apama he nkona do okunu mienu safoi wo mo ekuta nyuma wo mo yo nanso wantena won to so se sukuru na wo fa mu no wo mo nya adwuma ye na wo do nse si wo mbo all professionals can boast but the teacher taught them all nti wo mbakwa koye baabi a wodi kaje wo mo ntete wo sukuru ntoaso mu na ye na niema wo mo de akọ ne de eye ngomosua ho aka de beboa ama de sua pa akọ so de wo bede wo de yankofa bimra nti so no e do mas mama ya de nse amo anije e school ho school amo fi mu akoye no abo mo ama bebi asi nti ene no masa da mo ne ba school so mo bo mo school ade amabaya ade efe yi pa oma ya ade nyamisa mo na de mo bebi aso nyamisa mo na mo na ye koso sese de bia wani be fu school ho na mo bia no mo titimika abeboa se ye dia de se be to mo ni ma o fa me boa sa ya ka che o students nya se medical kan me kan o sese mo no o students na ya de pa me be headmaster no o students na boa ye papa yi pa se ne me students ye di na kwa o students ye ni na mo take up all the cost do mo boa mo ni titi ye koso sese over ask for more ye koso sese mo ensai ye here the doors nti omo mre yen Ewura Kingsley Oforigima headmaster and ate se na wo kasei na na Japan miao na edu ansa wo mu nyina ye na ma hemfo wo baabi a wo mo ekokoye saade na ote se na wo mo nso enem echire afi ye to so akonua ye do to so na afi yakọ Ghana kokoba ye de aboyen na ni nyina nkamfua no Ewura Eric Adentwi wono na ye ka empenimfo na woye penimpa otua wo ma no titru ene wo ma kokoye aye no na Ewura Jojadu wono nso eba chi vet education na woni etua no pa wono nso de ne de epie so wale bo ajire wa ni ka ya de aye beji Friday na se ni pebi e de so no se ensan pa na
it's okay. It's a one years I didn't cast a special now. No, I'm saying, yes, come on, as a that's a card. Yes, you come. Yeah, this not us. That's what I'm telling you. And I said, my student, they don't know why the position. Put some. Put it. No, my dear. No, they're putting my penny. Yes, my penny. I'm not going to education you do and down on at say what Canadian Europe are so Nadia appears to entry Canadian home. Idea a kind of woman say boy say 28 years we are free hano or hana and never be great na ya kuma so dey say saa yebu and then disease for me abua school ni ebe da we dey say ye na ye say we dey buy am it's me anti echi am a TV na ma say all students ni na say Mr. say my 10 years 20 years 50 years and I said 25 years and son we pay in other school and you are entry a day and I say on so dinner dear appear so we we e papa hontama ya na plug no e boda no ho afi ye to aso na ye consent fufurum de no so yewura mu a me de wo o kan kwe enough emna so bedani owo ho eye oba pa Teresa Ladi Awuni wode kokobo bia magana fo se operasi mu ene yesie no nyame ampata udi makokura ma ne bro so na ohrama japtimi ato baabi ama yeye ni se hunti yehwe hu yi pa nya bribia na woso odi njaduma ku wono mo efa baadi echi ebo ye ho kokko se obi obetuja no emra ene ne bedi nanso still a yeguso chere fo eto na wono mo a ede wona ntwi na ma ye green grass ama wo mo awie wo mo nso toto ansa na kuafo nso atoto wo mo de ene wode kokko yi ma se ni nyina nkamfo no mframa ye home ewo wie mu no se ba se hihija ye nyamframa papa afi wo pena esisa no eja na ehihye ye hona ne de be papa ma pedia fe logefo no ya ye dodo tuka ama bodewo so omanfo so bi anya hweyi enti mesre me manfo ope aba enti mu eye eja ho djuma munya ahweyi ese ni se enesike ni wo nyina mu nim so man ni mu ayede wo wo moje ni kwa emma na wo kakra wo no san kwaye keles ema ni se ya emi se dia ho kire bebre mi ti se ni e ba ye no e ya tro nche mi bisa fire for no omo se e load na wo meter ni mu na mi se janu su to mu no omo tutu mfio egu mu e lack of education we chi mesa ya babio na ye identity abre wo mu ese ne se electricity e jato mu aye tutu mfio ngu Honorable Ladi Awuni wono okan kwe enough wona emra so bedwani na ekwewie no abofu asandre man emso kase no wache so na bwa ya de pa kankan ne de odi asoso wo masene ewo eja ekon ho afutu ne de kura no eye obede Ewura James Akogo mesre makachire ye profo say style I dey use ye electricity and then we very very careful yen gas so obi o so gas no afi na odim komo bi e wachire mesre bebre ni ato yen kofwe wa ha no se sada no ye mu bi e wo ho ehunye ho so a ye hu ye fa ne se o ba kan bi paja ne ba e wo dem no ko so pa dia ba akula ne be hye ya dia nti yehwe ehusu yi na ye wo bebre no Ewura James Akogo woye asandre man o abofu electoral area na ate se odne de eto aso so hweja na ehye no eno eye bi mu fie o bia no wontete na eja ekokoto mu eno nso ye maami na batron pesia so okan kwe north na ekwewie ye no wono ma won ho kan ye no nso e de wa konsem to dwa ye di kan ya maami ye anya ne kese se nyo mu a ka ye gina hei ye ni no ye ni bebe ya kwa fast boss ye bibia e da na ba so bia fa ta dia ba
because I have some of you know what body now you are I had Japan is also a young bro let us say we are for them before they let me do about 4 months to be you might wire research ɛno ɛyɛ wɔn mu a wɔn ho kan ɛwɔ ɔkan pay not ɛna ate sɛ wɔn nso ɛkyerɛ wɔn akɔsɛm no ɛna yɛn to aso ɛ na afei yɛn kɔ wei ɛyɛ atɔyɛ ɛtifi mantan western north region NPP parliamentary candidate ya wɔn pɔtɛmu hɔ wɔayɛ adwumasono paa ɛyɛ sono ɛna betumi ayɔ wɔn akwan yɛ wɔhɔ yɛ apambɔne wafɛ ne nyinaa so sɛ de bɛyɛ na wɔn betumi adi akɔneaba yie na yɛ kan no ya wɔyɛ saa ɛma nkurutuo bɛyɛ sɛ dumienu deɛ yɛwura Frederick adi adodo na ne sɛ Fredi ɛna yɛ sɛ adwuma yi ɛma misika ne na mɛdi ato me ho so sɛ assembly enye na se boni se ye kwan enye na se mo ho ahoden a adenti da wo se me twen ma assembly be ya nsa na assembly ba bia me dia to me ho se be se me yedu se me yedu wala assembly be to aso a e ne fine ba sa na wa we say be se church ni an ka sa butu sta ana ma chance ya ku se ye kwan ni bia ma ko person na o ka sa yo ko ka ne se ye kwan ya se ye kwan ya se yo media nya assembly ni an ka sa na makini ho so no assembly man ebe ma na blue electoral area enso etrei de wahunu wa mo de ana se epan ebitama me manifi ya mu de da bia nfa akwan yesu da safa so kwa che na bo producer da roma no se ya wusa de fefewe ya na o se de asida ema no atenye npa nyina na benya omo botom sika ade ya sa djuma fefa ye hu ne nei na ne se yema banche na akonya na o ma me di MP wa so me di MP a ni se ade yu bu hu bebi atense izan se unya akoma ye ya be ya untunya sa ade we abanche ayi ɛno nana buru electoral area assembly man na timamufo no nso kan sɛ wɔn ma aba bɛsena koi wɔn de apa wɔ ntiri ho a na ɔna abo ayɛ adeɛ sɛ ba ntumi mba o ɔmo si yɛ plagya no si ɔha na amanti aba ha saa bɛ yɛ yi fɛdi si yɛ wayɛ adeɛ dabi abɛka sɛ fɛdi si yɛ ebi kɔ sɛ nkɔyɛ campaign asɛ mmawa no sɛ timamu na ɔkɔ yɛ foma no wayɛ adeɛ akasa sɛbi ɛntumi kura mpo no otinyɛ adeɛ wi ɛdi si yɛ wayɛ adeɛ akasa deɛ ne tinya kan no yɛ papa deɛ ɛsan sɛ yɛ piano ɛne yɛ timamufo a wɔn mo mpɔtam hɔ western north region yɛwura Fredi ɛno nso ne yɛgyina na anɔpa yi no nsɛbere mu kaseɛ bɔ a yɛde firi Sompa television so na ɛfa Sompa radio stations ɛwɔ Ghana ha nyinaa so na ɛno akoro yi nso no wokɔ sompaonline.com a ɛnsɛm no nyinaa wɔ hɔ telewa media ɛhɔ nso ɛda hɔ na Facebook YouTube ɛne baabiara nso wo nsa ɛbɛka yɛn ɛgya piapam dada ɛne medin anɔpa yi sɛ wo nsa nka mizo food drink na bɔmmɔden nso wobɛnya bia ne 5 bia tane ata eyi ni padua no mo agina pa yi ono no mo a asabe de kwa nya de abekɔ bi da biara da we nyina ye kan kokɔ duro ba kompe 3 eco capsules na mom sɛ okɔ 21st clinic a siatica no ebitwo so a ebeyi ni nyina firi hɔ ene ya de foforo aka enkrabata no buru dunum ɛwɔ ɔman mu ba bia obete 21st nka no ɔmɔden so obewura na wɔn mo na kɔfa siatica no ba ene wɔsande na aduro ba clinic of the moment wɔn mo ɔka sɛ bɔdan mu wɔn madawro ma ɛna nsɛmpa nyina yɛde bɛyɛ sɛmufo no ɛyɛ asante ɛbo a Benedict sabre deɛ yɛ kɔ a ɛyɛ ade akye bi adwumadie ɛwɔ Sompa radio stations ni nyinaa so Kumase your mind in the morning ɔman ne yɛ ɔde bo akye wayɛ krado saa na yɛwura nkwantabisa nso Sompa sunyane wayɛ krado na afei Sompa nkransa na ɔwɔ ahene champion ne dɔm wɔnom nso ayɛ krado ɛnyɛ fidie ne mfiri Sompa na yɛ Sompa ɛne yɛde somo Habakkuk chapter 2 verse 2 Liberty Conference February
tradition wei ni ya kasan food for thought for nyina oman ni ya edubuachi onyame akoa otune study afrem se February onyame ni mabeshi Liberty Conference eya memene da 10th February anopa no sia pepepepe ewo Jubilee Park na onyame be sane wona hodini jumadi ei atumtofo obeto ama osuro esane abefi asase anu Minister Kwame Jeju resident worshipper Minister SK Frimpong yama mi mebeloch obeto chom awika kwanso no nyankopon enam ni boyni oman ni ya wedubu achesu apaya hufedie ene wotie amenyamema medrafo utifie yede February Liberty Conference Rabi na opom tutuya opona tabemu a wotukum yenyankopon betu ahia wo no beka che wo se so eni swadi oh glory hallelujah First clinic a sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je wo ba bia enye na no na 21st clinic ba ya adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mu ye sciatica expert if I shop, I'm not sure you're bad. Brother, and not to you.